Mintumi entu kwan mintumi nkɔ bia bra me matafo sɛ ne mpo ne kwan so de kɛ kɔ manhyia kora nkɔ sa na bɛda ɛdɛ sɛ aduafo mienu wako yɛ fekutre ɛwɔ Kumasi bonkum na me so meyɛ ɔmanhene asuminya a me san yɛ bonkum nyinaa so me da ɔma no nti ɛfɛ meka aboa werɛmfo bia ne benkum na ɛdene te sɛ asante bɛyɛ dena sɛ benkum tumi yɛ den pa na nneɛma bi kɔ so sese pa menua yi ba ya waba nei ɛne ɛdɔ ya wakyerɛ no ɛsɛ yɛ sɔre abusua no mu bi ɛka sanke yɛmfiri ha tafo ne adua na yɛmfiri ha na yɛnkɔ nneɛma ɛkɔ so obi nti ɛna yɛnkɔhwɛ a mensie ni mpo na wɔwɔ me ɔyɛ aduanani enti tesei me papa na ɛte me nkyɛn deɛ yɛ ne sɛ nea asante ne nkyekyere yɛ aduro no ɛdeɛ ne yɛde gya asanteman abɛtena akonnwa no so ɛdeɛ ne yɛtena so deɛ gya asanteman Asanteman so TV yɛsom mosompa Absa fama monya na kwa ba Asanteman so TV amamre ene amane fie ne de yedemo aba be pie mu ene de wo hwe machi eye na nanama ahemfo na nanama tra nkonwa wonom ede machi na ba na wonom eye esumenya ema ehene ne na hema nom ene na hemfo ena wonom ebe yedemo aba be pie mu awotafo ahemfie eye Nana odi ade tafo nana Agyen Frimpon wono na wayɛ tafo hene na sentie na yabepie mu nyina se ene na wayi si wono ma wode aba tafo hene ho a oba abesra no ne nyina ene se esumenya man hene ene tafo hene no wono mienu nyina bunkum hene no wonom bonkum ehene nom na emom no esumenya man hene wonde no ho Kusi Ntrama di wono no ede na ade ewo esumenya eman na kyese asanteman ewo esumenya na ade wono no woye bonkum fekutra oda wonom ano na tafo ehene Agyen Frimpon no wono so na ye bonkum ehene ewo Kumasi na kyese wonom mienu mienu nyina ye bonkum ehene nom atafo hene de oye obrempom nti na kyese wonom ye bonkum hene nom na esumenya man hene asanteman benkum hene so wonom mienu nyana ahemfo Asanteman so TV Ntrama de twago YouTube live ya na wa hwe wa like wa share and amaye uwia na subscribe ye Ntrama de no so de aka ho amaye ene de bibia besi wa hemfi ase bia na yehye mo boss ende ne nyana ababa somone nti bomoda na ase obeka yen ho ene de Asanteman so TV na yede emundwemade nyana ababa somo me am de dwemade won chia me din sweetie na dankwa kan yen ho na yen fa dwemade na mu entwemu na emesomo in the same day na nanama ahemfo na chia tafo hene no bia de obu ne ani die emma wo hene bia edru tafo hene ne ma okwa na ntoma na kyese wonu so hene bia ye na ntoma no efi na beti ba fom na kyese akanka same kase wakwa na ntoma ode obu ene ani die sefata ma na hene anu no obu ode ma na hene wakwa na ntoma we no san ro ne mpabo atia so na kyese wo kye wo hene ne se wo hene oye kase acheme to se me di obu ni ani di esefata bia emma Odeneho wo Kusi Ntrama na adru ne so so chata for hene tanase ansana wono manyana atanase to hene bia adru ta for hene enimo a na just wakwa na ntoma se de me di kan na no oye no 20 na beti ba fom no ro ne pabo na gina so ansana achia na hene we che obu ene ani dia obia de ma na hene sana amamre ene amane no atie na wo yaka memo sa pepe na atie ntenfo no na ato santana wonom gusu a echia no wonom na echia no tafo hene nana Agyen Frimpon no ene wo fra kente
color green no on him female no na atonsa achia fe enti ene eyen sahwemo ena hemfu yi eba so menya man na hemfu na hemanom enya na akabo ma wono mo aba enti sahwemo anu mo bai tikan ho na chiame na odi kan ebisa man na so chiame and aka na just already I was wono mo ekoma TafoHene na chiame no ekwomema esumenya man na chiame fu nya na so akwaba just amani akwanso na de so ho aba ofia we de kan ma na kwaba ansan amani wo bia no ye densa amayura wi de na de die chi ne se na TafoHene no se anopa wi aboko yero na nam Odeneho adawro mewura said ye unua na TafoHene na chiame asie ni se ahade bro ye ne enam ti chiame sre kwai ye de yakwanso sem ato wonim yo da se bra chiame wadawro ma beti ama da se bra na hima ni tafoman yate ye hu na sumnya man hene na Okyere Kusi Ntrama onne mpanimfo ne sumnya dom aha enye ne boni mu a Sabe esumnya ne tafo efrititi enye ye penso na nanum wonua yo donkofa kese a eda yentem esumnya ne tafo kwahwe a ye nche tinana esumnya hene bia obefra beedwa bia odika ba ebechia na TafoHene sabe ye nchini mekure nim se na nasumnya hene ba Kumasi a tafo na TafoHene fie ene osue obekọ manhia na TafoHene fie no nante no de akọ manhia enye ye mpenso na be semfie aduonu ni kakra ni sebe oman nyina da yanim na sumnya hina okọ no nso manchire na konwa no sebe ntawantawa kakra wa busua no mu ntima sebe de obefa no tuo no ekamu kakra na anu ya no tumfo adawroma oyi na Okyere Kusi Ntrama edema asumnyaman so o mefa no ofatuo no wonhwe emu asumnyaman na binka asanteman na ba ye said the medical can say mfie be aduonu ne kakra sabe efia adam pan a kyesa na ntutuye ne niam pii wo ho a eso onya botre no ototo ansana ofrase atua na mo akonu anum so apro na nanom ni nkonwa dawroma afein ena odefo yipuma kwamu oyipuma kwamu wose menko menuanum aka no bia ho se menko otafo a tie ma chiame bai bisi a chiame so be say da sebre se ne onua epese oba no obechia no na amani e da ho titititi no ye hye ne ma na chiame minkantua wasobo ye baaya na sumnya hene oman hene na Okyere Kusi Ntrama one ne mpanimfo nye onyina na ba bie yesem kakra ye kura yensam broninsa pantu mienu abrochire de ye whisky pantu amania ene ye kan semfie bebreni sabe eniema atemdin a na ye be betimu kra na esese sabe ye asante yamanie mu de ese nananom di bibi egu de ebo so na yesra nananom se adrebu a yebo bipumam na chia na nemui enne de ade wono wabefa na de obai nso a wahunu kwan wabo onua ho ye kuro dwampa otu edua na TafoHene nye na okonkonya fia odibia manananom de yiapaye asre sebe akwa ahosan apomdin kwatenten amamuopa e de amasumnyaman tafoman asanteman ne Ghana man nyina ye kan saa ni ewie sebe ntesuonku nante na kuraboa mu ade na TafoHene de sebe akura pagya mu a soodofo e de ayibibi e de amano na transie ohima atene nkyɛn na ahima so eboa mu ade na ahima so nye
na abrewa ɔno so kɔ fitie mu a ɔno so edi ayɛ nneɛma kakra na ɔde ama nkonnwa no medical kasa ntasuo nko nante na NTAFOHene ayadwene ɔde ebunum hɔ nso nya adwene nko an da hɔ mpataa bebree ka no ho na ebunu na ayɛ bunu ne mpanimfo a wɔno wɔn bu tafoman wɔn so bu wɔn adeɛ ɔhene ɛnkɔ wɔ mmerɛ anakyeame ɛnkɔ obie na nidi wɔ mmerɛ akyeame ɛnka hwɛɛyɛ na nkamkan na nadeɛ mpo na kakyeame na edi hɔ na ma kyeame mo so mo bu wɔn adeɛ mo so mo deɛ ɛka ho afei ahini ɛbɛyɛ ahini a sɛ nana sɔre na henkwa mfa konwa no a na akyeame ntimi mfa konwa no nana kɔ enye yie ti nana henkwa yɛboa ɛsom ahemfie ha henkwa nso bu wɔn adeɛ sɛbia so nana no mo anim o yɛse baakofoɔ nsa ensu nyame ani kata ti nana ne na kyeame ka etiri praeɛ no yɛhunu sɛ ahemfie de nya kyeame nya mpanfoɔ ne henkwa ɔbaa panini ka ho deɛ na kyerɛ sɛ yɛkɔ ano ti nana baayɛ a ɔbaa sɛ ɔbɛkyia onua ama nea ne wɔfa no di n'anim a ɛyɛ ɔyɛ no wama nana TAFOHene hunu sɛ wɔn nso wɔbɛtoa so saa pɛpɛɛpɛ na dana kyeame yɛbaayɛ yɛama ne etia no sɛdeɛ wa woni aseɛ no meka sɛ ɛberɛ a yɛbɛdi akonnwa foforɔ nana odo no mapaw nana soma me hɔ mekodu no hɔ sei a ɔma metena se a na ɔfrɛ no bɔ nkɔmmɔ fa TAFOHene esum nya ho nti ɛnya wo asɛ na me nua pani na ɔkasa asɛm nana deɛ onim ba me so aka bi akyerɛ me da ti TAFOHene esum nya deɛ ɛnya asɛm ketewa adafo sɛm no ɛmu du ɛkyerɛ bɛka yɛ nana bɛka nyinaa kyerɛ mu wada ma sɛ wo nua pani sie no ɔsɛ amanneɛ sɛdeɛ sante amanneɛ teɛ TAFOHene esum nya ɛyɛ adeɛ baako bibi na kyekyɛ wo ntem ma wekodi a nyame nkyɛ deɛ so mu nyina so kodi binkum kɔyɛ ɔmahene wo so bɛyɛ fukutire na sɛ nyankopɔn apagya na TAFOHene nana sum nya hene ɛmmerɛ bɛyɛ mfie aduruni yɛn nyinaa yɛnim de si asum nya na nkonnwasɛm na ɛkɔ na ɛba ɛduba bi kɔ na sa tadi otumfo da roma ɛna ɔde to baabi ɛda asomdwa aba ɛma yɛwura ɛnɛ wɔte akonnwa so wɔsɔ ɔba yɛn so no ɛwɔ sɛ obiara ɔne bɔ fipam biara no ne nua biara sɛ kɔhwɛ no wɔsi dabi ɛsɛ mekɔ TAFO ansa me nua paa ɛsɛ mekɔhwɛ no ansa na bi wɔ akyiri a mayɛ ampani ampa ɔde sɛ nnɛ ɛdi kan no meyɛbɛyi akyerɛ me sutire sɛ ɛnɛ da yi nyame yɛ adom a ɛnɛ bena ɔbɛba na ɔne onua bɛhyia na ɔmɛdi nkɔmmɔ kama nyame kyɛ adeɛ so nnɛ woahu nua nso wɔ wo nkyɛn wo nua pani wɔ wo nkyɛn sɛbe yɛbaeɛ a tete hɔ deɛ no ɛno a waba no ɛno a na nso bɛtoa so ɔma bi nka mu da deɛ ka wo biara no ɔbɛyɛ ne nyinaa ɛtiatia sɛ ɔbaeɛ nso a ɔkuta pantu mmienu ana buroni nso pantu wada ma ɔbaeɛ nso odwampo otwi dua sɛbe akɔsidɛ bɛ na wotwe bɛsimi akɔsidɛ wokonko yɛ dɛm a wode akae sɛ asumia ntafo ɛmɛ bi atwa mu na ɛyɛ nkɔfa kɛseɛ bi ɛyɛ nuadɔ a ɛne mu du da wɔn ntam wode akae nananom na wɔbɛn nso no na deɛ ɔyɛ biara nso akɔ so asumgya na ebi aka asumgya ebi aka tafo ebi aka santeman ebi aka Ghana man tɔn ba yɛn nso a wɔn sɛbi yɛn fɔ yi kɔ sɛbɛsɛbɛ bibi kan na sɛ wonya bi twa ɛsɛ bibi kan wano obu ɔmo adeɛ yɛde baa yi ɔhema bu ɔmo adeɛ wakyea me mpanyinfoɔ wahenkwafoɔ ɔdama sɛdeɛ nana sunya ne sie no ɔsɔ baeɛ a na yɛ tititititi a ama ne ɛda mo ntam no ɛna ɔba bɛkae sɛdeɛ ɔsi ne bu ayɔnkofa ne da mo ntam no motoa so nti yɛhwɛ tafo kyea me yɛ nana da asebrɛ nana TAFOHene kyea me de amane atodwa awie nti yɛntie adakɔ yina na sutie sɛ mɛba fie na nkɔmmɔ bi aba yɛba bɛdi wɔsa so hyɛ dɛ tunkyea me sɛ ɔmɔbɔ no amaneɛ sɛ nnɛ bɛba na ɔmde ɔdɔ abɛbɔ mu nti anopa mpanyinfoɔ bi kwade ɔmbɛtena koraa bɛyɛ no nɔnso no bi nanam bi kora di kan bɛtena dada ne wo sɛ ampa ɔyɔnkofa no adi mu ampa ɛkyerɛ mu ane yɛhwɛ ɛnsɛ wie yi nana sunya mahene ne mpanyinfoɔ ne dɔm ɛde petafo ntɛm bɛfa ha bɔkɔ bɔne bi anyansia asomdwe ne ɔdɔnko ana ha sɛdeɛ na TAFOHene sɛ aromawura mesi oburu sɛdeɛ nana TAFOHene ne kyea me kasa ni
si ampa na ano nkra ye ma na achiame besi na achiame so eyi na na sutire se ye ne da yi ne bena da yi nyame ne nkonwa makwan a wo ba ba chia oni tafoman no omusore ye penne se akwanso sem de nti otitasuo to nsuani a na o ka abeso eho edenti be nonum ni nonsia na hinkwa ye krado siesia ha ebere nso ye woni ne hima ne panifo nso ebebo odompoma ye hwe woni panifo anim nyame ne nkonwa dawroma wani mu a ne ye hwe a woni won panifo mu de abepia nti ha de boni pa de ebi ni ha enkra baaye se ne wo bechia na NTAFOHene ne panifo ene tafoman no eno a ne ye hwe ni mu a nyame ede wo bepia to aba emu akwa aba. Maka ni nyina Jean bata ha Jean ene tafo de Jean ya de ba kusi mo isi aka no Jean mintumi entu kwan mintumi nko ba bia abra me matafo Jean se ne mpo ne kwan so de ke ko manhia kura ko sa ha na beda na me ne no nyina ya bom akọ manhia ede se aduafo mienu wako ye fekutre o kumasi bonkum na me so meye omanhene esuminya amesan ye bonkum nyina so me dawma no inti efe inti bonkum no de eye ya hyede eye me ma hyede eye ono so ahyede se ye beka bom yi na ye siesie bonkum na ya kan bom tembia bibia ba ye bedwundwe ho bibi kire madwene a beba ne ho ono bibi kire na dwene a ono so timi ba me ho na ye nyina ye dwundwe ho yi ansa na ye de yasem kra den atudwa ye nje ne sa afrase na we kan de na we akọka na fe na bonkum kra no ezema ye keka ye kan no ye nim ne ye ka na de je se ye nka mum base ye ade ba ko de a ene me peni ne se bibia ni asem bebe manhia o sa asem data fu krom tafo mamu ana ida su nyamamu a nso me no ba betena se ni adwendwene ho o kukuom ansa na eden epia bontin tie be kọ no de se yasem de ni nyina edi so no ne yate ase bi wo na se enti ye ho ase a eno so ye de betudwa se ye ka kusi ye no me madwene nie obunso na adwene nie ensahwe ni hia ne se ya dwendwen asem no ho na yaka tie baya e aseda in kranhye ena me ankasa manya ena me gidi se me nua keto so e wo saa akukudro no a won so betimi de atubefu akwara tu penyefo penyitu akwarafu se me bibi na se na kwan mu a freme na ne yenhwe kwankre be fa so a de be sisi bibia ntimasem titia wose eye ne fe eye ne ahohoahoa so wanya saa kwanyen na amamre ni amane eda ho onananom anante so abeduru ono nso no so enne wanya kwanye ya obechia onua ene tafoman enya de a enwanwa efatase woyo ene woyo eye na sede tinya de a afei ena ono na wode aba eda ho dadaada ne de a woye ni se wo to aso wa hyemuma ama bibia awie peye asumnya ne tafo anka wobekọ manhia kra ko obeda tafo onu onua efa adwene ansa na wo mu akoduru ho ye de yetira yeye onua ene da benkum fekua no ewo kumase asanteman nyina benkum so ono so ene da no aka asanteman nyina ono da no no so da kumase anu asekekura ye nti wo baaya no wo ba ma oman ni nyina hum se asumnya ne tafo eyade baako efiri tete oduman kuma abo ade obiru komfo no mpenso enye na ye penso na de wo sra ne se de onua ni wo fa no mu yo ye ene wo beto aso enti onua kuma tu penlifu kuma afo wa ba foforo kotofofo se bibi ena onua beti se ebi a onua yo ene enye ne kwa mu a wontu amerika ma chia mi nti a chia mi na so ne enfra no obebie na tabam ne betena se de de to obeye de asumdwe beba ye de beto sa setena ne ye komanhia na kwa wo mu a obeba ene na hiem na asem kura ye kwadwene ho ye nyina ya bopo ansa ne yakọ na anko ye se ya koduro no na we kase na we kase ne brebia benkum
fekutre ene o santiman benkum na ase yasem insisi so wono mo pen so wo mbehwe se bibia te saa emma afen so de wo ka biemu a ne se saa yonkofa no osre nananom entoa so da bia na sumnya ne tafo se bibi na ekoso wo tafo na hia se sumnya obamu a obebam akomapam no abeboa ame atoto se to sumnya nso na hia so mo onu ate a obamenate na waba na wabeboa na wie ye kura ndi wo kan se eye na sida kese sida Piesie odima na TafoHene ne mpanifo ne tafoman se ne wanya saa kwanyan na wabechia onua na ye nani so ade hunu se so oni ka mechia onua sebe onua no kumawu ma agogoni wo ma aka no kura ontua na monko ampan so enani da sebe ofura be enwa yi wo ti abonten abechia onua ti ofiri ha onim se ekwa na dem onua de mpaipa beta na chi ama onua no aka no akọ anaso akochia wonu nyina ama sebe ade a nananom yoto ho no ya chemu kina na yatimi ato aso oda nananom ase bebre isi wo se de onua Piesie o de kore no o se no ana wa be yo na moto aso se de etwam kan no eno ana pese wo sisi na somdwe ekoso ewo na TafoHene ina na subija mahene entem na wa be wo timi ko baby abekro matafo no fi san natafo no okọ e wo so kwa agogo e so kokumawu omane wunu amakwa amanyina so okọ na so wo so ehu a ontimi nkọ je so be hu ansa na koye down bi wakwa na se bi wo so timi no badwene ho o ti kura frost natafo ni mihia mu nyina betumi ahia betumi ba onansi asem we sei ni sei e bi ko da cancel ono dwendwene ho bi a na me Aduana mu kuhia enya fe na koye se se asem na ye twetwe na se na basa e wo sa sem bi baka bi a mu hu baby jena mu dikina amana Kusi to do ba se enkabom ene kroye enua ene odo da montem no eno ene mane bae se obehia na mu nyina amaka ma pipam a na de bebo na santema tumpon na tafo tumpon gana ma tumpon no eno hudwuma ene no obehia ono ba biti to ba ya no ba nso onuam ene odo ana de bae se na nasu ya ma hyesie no ene dey oni se ene Niesi. Medembe fa ayi kakra bia me hu. Sa munyina munim esumnya abusua kora ne dia. Osimnya ni abusua sumnya ne dia. Te munim a ena won be kire yi. Abusua ben ene ye sumnya akonya so se busabe ye sumnya akonya momo ayene monim hey Aduana na asante opimso mreso no so asante opimso mreso anase niye katafo ansana ebeba no so se katafo ansana ebeba no na Aduanafo no niye wo hene so Aduanafo ne wo kan yesumnya agunafo ne nso ye wo hene so na agunafo so ne ye wo ne mienu so se ye kan yi pa se kwa bre sechere ena kwa man ye kan ho asemo a na aguna ne Aduana ena na ye wa ha na enema bi koso sese pa menua yi ba ya wa ba nei so sinema bi koso sese yi ba ba nei eni edo ya wa kire no so wa san kire no esa ye sorry so se jam abusiano mu bi so se abusiano bi e kan san ki yemfiri ha tafo ne Aduana yemfiri ha na yenko so ye ofiri ha na nko enema ekoso obi nti so ekoso nti atafo ye se won ye onko baabia so ko ye so onko baabia
enti aduanafo no bi etuanamo ho sɛ mmerɛ yi a yɛ adurei ɔbaeɛ a ɛnka bɔ mu na ɛyɛɛyɛ a asumnya ankorɔ na ɛma yɛkaa ha ɛma dankyirako no yɛkaa ha sei na nhyehyɛ yɛbaa yɛbɛnkum ne ayi mom no sɛ menim sɛ dankyira na yɛ agonafoɔ na ko no mu yɛkɔ no yɛkyerɛ sɛ tafo ɛnyina na asumnya ɛnkɔ no yɛkɔ a anya a yɛbɛgoro ayɛ ho ɛdeɛ mmienu no saa ɛkoro yɛ no ɛda yɛ ntɛm dadada ɛnɛ yɛnkɔhwɛ a mesia ni mpo na wɔwɔ me ɔyɛ aduanani enti te sɛ me papa na ɛte me nkyɛn enti agya nneɛma bi a yɛ a ɛrekɔ so a ɛhwɛ ama asante ɛne aduanafoɔ yɛ ntɛm ayɛ ayi no waba ɛhɔ deɛ yɛbɛhwɛ na kwane a yɛde fa so ɔbɛyɛ yie ama sɛbi kasatwitwie ne ayi a yɛwɔ hɔ no biara no yɛbɛyɛ afiri hɔ nti agya mehyɛ ɔbɔ sɛ bɛɛ na sɛ yɛ wɔɔkɔ a ɔba meekɔ bi ɛna sɛ me nso meekɔ a ɔba nso wonyaa me ɛmeyɛ nkɔ yɛnhwɛ na asomdwoeɛ paa mmra ɛnɛ nyɛ mmra a yɛatwe tua akɔ deɛ ɛyɛ ne sɛ nea asante ne nkyekyere yɛ aduro no ɛdeɛ ne yɛde gya asanteman yɛabɛtena akonnwa no so ɛdeɛ ne yɛtena so de agya asanteman ɛno ɛne ahia asɛm sɛsɛ yi a asumnya nneɛma bi atotɔ sini saa na atafo nso nneɛma bi atotɔ sini na sɛ ne nyinaa mu no me baa yɛ mfie 15 ɛsɛ sɛ nka akonnwa yi metena so manso nko a mfie 17 na wa ɛna ɛbɛgye ɛkoɔ n'ani a afei wɔfu ntakra ɔba abɛgye ayi mɔmu agona akonnwa ɛkoɔ n'ani sɛ ne dea yɛtwe ho manso a ɛno wobɛtena akonnwa no so enti ɛba yɛmfie 15 paa na akonnwa maa sɛ yɛbɛtumi ayɛ ayi mɔmu ɛne mu nsɛm bebrebe sɛbi efunu hyehyɛ ayi yɛde dakoro yɛsie nipa 16 ne nyinaa no ɛnti sɛ agya waba nyame ka kakra ne sɛdeɛ ɔkaa no no nana kwamgye bia baabi o wɔne ɔne nana yɛadebanka wɔn na te ke wɔ fie no sɛ agya yɛbubu fie no yɛsi no foforɔ nti biribiara no yɛbɛyɛ ayi mmɔmmɔ na yɛhu sɛ nneɛma no ɛyɛ baako sei sɛ yɛsei nso so a ɛyɛ sei ɛnyɛ sei ne ahwɛ na ne yɛbɛtumi de aboa asantema no yɛde aboa na meka aboa werɛmfoɔ biara ne benkum na ɛdene te sɛ asante bɛyɛ dena sɛ sɛ benkum tumi yɛ den paa na yɛde boa na asomdwoeɛ nti agya
Mema wabatna. Zo wabatna. Wabatna. Zo wabatna. Achame. Sio wani sio ile. Ndio wakati. Yewura wɔde no nso so aka nsɛm kakra de afa sɛbi botae a ɛna due ankasa ɔmba bepie mu wɔ ha benkum fotire ne nyinaa sɛ de bɛyɛ a nkabom bɛba asantem na sɛbi yewura ɔfem so na ase tutu abɛbi o so ɛpɛ sɛbi mprɛduasa Sabi penisi wurfi na outside kofa yenchi nananom ba ye sabi ni wura ne fata so ye waye na ono a sabi ne ba eti adwa so a ne be ya de fefese de no ono so ye okra broni sapentu doko na kamienu da pa ne wo ye ni ma ye ben na achia me ye nsomo e ne ni ewura koduru na da pa nu duru a hoho obeba be somo adaase no ye de sebe amawon akwaba achia me nso asomo adaase daase ebru daase anana ti yewura nso so aka nsɛm bebree ama yɛhu sese ayɔnkofa datafo ene asumenya asantema a wɔda wɔn nyinaa no nti ne sɛ akɔyɛ benkum enkoa ene yehui ba akɔyɛ aduana ba akɔso yɛ agona sanse ɔmo nyinaa yɛ benkum ne nti no ana ya amase yɛ bɛyɛ amo a benkum a aka nyinaa no wɔbɛkɔ na wakɔakɔkyia wo bia waka bia sɛ de yewura asem fanto no anim ni ya ba bɛkyia yi ma ne ade ne da yɛ de atoi de ebredure onu abedi nkra na ye de amane yakobo oman nananum ayentimi aman se ni ane ye hwehwe no ene ya beye bibia de di ebredure no adaroma nkra kwansre ene di etoso adaro eso se de uni apanisia no o se bi obai matwe nkomo kama na bibia ho ato no edi se adaroma bibia ni ho a kobasle kwa na nso akotoa so e wosumdwa ma se de o se ni bru the program is yewura me kwa nya se community center unia na pelu for buy ayo ti o peje mu a nya ne ko ni akore yo o se peje mu so a community center na wo ye no so ko hwe se de o se no sedana ebise ene wa makai edono anewo na ne adabanka one na kwamjebi omoni so ade huna na ekura won ene odone sene ana won se dwene bomo no onyame ne dei wonsira de so maye na yenso saa eni so ade huna na ekura won no yenso entimentu aso na yemfa nkyekira asantema na sepi so da kan na da banka ni wo ye kan ni sabo no ana bra amukamu mo va de tafu ya sa kamani kan na se na tafu ni si ni bulu o so da wasi ensa ade kina se fmb e da na tafu ni so da wasi so tu na mo afesumja na obeka unu ase unu bi so a se na tafu ni si no de wa hwi bia nso na na mo che wa na mu se na tafu ni si ni bulu de kwa so mo that's it bro kasa semere yana na Odeneho Okyere Kusi Ntrama Aduana Piesie asantema benkomohene aba ede odo aba bebo odom aba becha yana na Agyen Frimpon abebi o yana na TafoHene ama sebi kane no esa ne nana no mutwa to odo a na da wontem no waba aba becha wo nyina ne senti we akwakoye enkai dombi sebi weye amanhene ne amanhene menu ona sebi ahia ne yana na Agyen Frimpon so amanimu so sebi community center yana na Agyen Frimpon ayana na TafoHene eye no yewura ode no so ode nani ekwa akwaye sanse so mu de odo aba bebo odo mu dia ne na de
ɛfa tafo ho biara no so ɛwɔ sɛ ɛfa asumenya ho nti ne sɛ nti ɔde ne bɛkɔ na bia ya wo moyɛ wo behia wo ho no ɔde aboa wo nti kan ho Asantema so TV na yɛnkɔ baabi a community center no wɔ no abra yɛwura wɔde ne ho no ɛne yɛwura dasebrɛ yɛ nana TafoHene nana Agyen Frimpon Ababio yɛ de amata for mine no yɛwura wɔde ne ho de n'ani kɔ akɔhwɛ nti kɔkyikyine ne bɛnkyɛ yɛn hu afei nso so like adwumadie ne madwumadie ne nyina ne na so You're more about Asantema so TV wada Roma ewie enwumere ya no pay ho na me na hye Nana osai kufuo ko awia nana sumnya hene chia me panim nana esumnya hene chia me yewura wode ne ho chia me pani yewura ye nhwa de wada Roma ayonkofa potin be pa na datafo ne esumnya na awia no pay ma be pia okay yo ayonkofa no free tete said the nana TafoHene kasa nana magunafo ne aduanafo abakosem kire said nana maduanafo from the pie wo mu ne nana magunafo ene pie enti aguna ne aduana no de wo ba santima so a wo mu bibia omiye adekro enti yempanifo di ka free titi no so wo mu bakumase atafo nana TafoHene fie ene wo mu sue ansa ne yebekọ manhia yakọ ti bibia ekoso wo kumasi na nasumya hene ba usi nana obo nana TafoHene so ansa na wakọ enti asumya ne tafo de enu ti nana bedi akonwa no na ye yasedi se saa yonkofa no yenso ye to aso ti eba be chia no manu hu se onua ba nti ayonkofa eda ho free titi no enu a ene ye beto aso ye mbesisen enu nti enene ye bepia ha no Ivra yan hwa de omu nyina ye benkum de obetima me yehu benkum no potin benkum ase bi nyina yedim se yewura wode no ho Okyere Kusi Ntrama ye esumenya Asantema so ma hene de ono na ye Asantema benkum hene no de ahwefo nim na yewura TafoHene ye nana Agyen Frimpon Ababio benkum ben na oye ono ye agona yewura ode no ho ye aduana benkum ben na yewura Agyen Frimpon Ababio yo wabisa asante your Kumasi Traditional Council. No, and nana TafoHene, ye fekuru, benkum fekuru no tuano. Nana sumya hene kran wokwa, wonu no wohachiri. And Asantema nyina, and so nana sumya hene in the tuya benkum ano, or da benkum no ano. The difference ye womu ano, where Kumasi Traditional Council, and the way the whole Asantema e benkum. Na se ready a benkum na nkasa feku na no ne titiru nkaye traditional council na yewura Agyen Frimpon na yewura wode ne ho enti yejawa mo akọ ebre ne nti enhwa de tisi a baba pachia ne nua yewura TafoHene nana Agyen Frimpon Ababio benkum a aka no nso de ade na sisi ahwefo nhwe ne mu firi ho benkum a aka no titiru ye kumewu agogo ye wie hai ye beko kumewu ye beko agogo aduana man abusua no se de na TafoHene kan enim se eniema bi ekoso but ya ye nhihye ya wo mu ane sebe asante eya adwin sese no de ye beko apro na wo mu nso a ase wo mu nti wo ho ase papa no ye ne abusua no wo nhihye ya ye no beka bomu ne ahwe kwampa ye betimi afaso ama wo mu so sebe setua bi no mu tia abafom ama ye nyina abom sebusua ba ko ne ye de abesum yewura Iredas ne womra misome das bibre ahwefo haya Asantema so TV nana esumenya Asantema so man hene yewura wode ne ho Okyere Kusi Ntrama aduana Piesie ne chia me pani yewura kofo na wote ne nka no sem ne nyina na yewura abone tofa de amaye no kasa ne nyanya mu na ye ka kire mu se na ye ba behwe community center bia ye nana TafoHene nana Agyen Frimpon Ababio esi de amata for man ahwefo eno ne nua
penny ne nua penny esumenya man hene abo apro etu anan abomu etiatia won chawchaw mu aba be piano community center wo si dia mata for man no eno na ahwefo wani gusu a wo hu no aha nti wei na yewura Agyen Frimpon Ababio dia mata for said sebi dabi edwabo kese bi ana yebedi dwuma bi a na mpanifo atena nkonya no mo ba ha no mo a dwumadie no ba bi a de beba no meye dwumadie bi sei enti ena dabi se yempanifo ta for man adehye ba betena se bedi dwuma bi a empo sabi mpraduasa obi nka se bibi nsidie nanso sabi se obi frame na okoye dehye bi mpa ena sabi ye nananom beba aba be siesie ni akura no kosi so bekọ akura no enti wei yeye de ama nkyirima ye TafoHene na eye nana Agyen Frimpon Ababio ena de ama yera wadaroma anopa wudi we did the Reverend Stephen Kusi aka Sofo Taba, one of the Bible teacher in Ghana. One of the Bible teacher in Ghana. Oja chwe konkona di juma. Ene ye ba ha amane ni amamre nti ne ye wa ha. Busua agona ne aduana yewura benkum ene asante benkum Kumasi traditional fotire fokuo no. Nso ye ben da wo so ntem a wo so nim. Nso so ye da ye ntem ne say, o se dencha ya agona fo. Ena agona fo mu wo asumnya no. Ekremu se omu ne free form ye dan e baaye ba tam se na ye pete chemu se omu feed ncha na baaye ye tagurafo no one enti aha no akoye enton eye difference emienya aduanafo ene agurafo a ye wo asumnya ema asumnya nya agurani a omu na ye achiame hene na two the esamba ya ema tafo be ye ba tafo nya ya damfo ye ba Saha ana braba ma kwan amia de na dwumadie yi aba somo se de kan ya de mu bepie mu TafoHene hanom sei ena sumenya man hene de odobebo odom ebekya Tafo hene enti sabia nananom ekoyi de na kyese nkramu a ena sa yesan behwe community center TafoHene nso AC se da munya na amase mo brama daje amonjena mhwe dwumadie ema YouTube live ya no wa share wa like wa comment na wa subscribe dwumadie no de amai dasani ebesan ene mo ehye dwumadie bi fresh bi ama wasem hunsu besan de nyina abeso medin sweetie nana dankwa do obi bia ase Asantemaso TV de yesomo sompada Asantemaso TV yesomo sompa